aduane a yedi so me pemfaso a yenya free aduane a yedi die ntini yedi aduane na mfaso be ntini yenya yedi aduane emaye ahoden enti fa hye wotiri mu se dwumadie bia wo bedi bia no eso ewo mfaso nti a wo yedi FM wudi sa adwuma no saa nso so na afa hye yi a yedi amanfo wona wo free achirichiri wona wo free bencheye ahoho a eba timamufuo emuma emema emofra ene mpanimfuo ni nyina bo twahia ene ahemfo ni ahema ewo krom ho no akomfo ene wona wo soa abosom ni nyina no wo hia ho no ma dienti na wo hia wo yesa adwuma na anase wo ye wie kra na mfasode ben kra na yenya free afahye mu yes afahye de energy ba mone na ya adwene eye nokre efri se wo hia na se ebia omo twene no ye de twene no kasa se de emani sifa wosa ene se de wesi afa won ho ene nnuane ahodo a ekoso a ema wani je keke ye moyensem emfama no mo afahye ede enigye eba nipa ene nipa de ben ensem wayade yes naucha sompa ema akutia oso afahye etumi de enkabom eba mepe obi obetimi akyere mase ose ede enkabom eba yes madam say bia afahye ntime obetimi akọ o ma mi chama o ma waya die hwan so bio yes afahye abuama obi a ono obi akonto kwakabom ewo kwan ben so kire me mu ebi say afahye ye dwumadie bia emani gye ne amuso obi no obi ekasa ebi say afahye wo mo obi ase oso obi edi afahye nti so obi no konto kwakra utimi nipa ko no kabom utimi fa sa kwan no so ma musiesie mo ntem ye mo yensem fefefe mfa ma no waya die pa o se afahye etimi de die ba nka bomu fa ne se bia nkranza mamu ha sei e bia mo be ka se foku afahye no eye nkranza manfo nkwa na enya da bi e bia meme ye nkranza ni de hye matukwan akobia akra enkramamu anase tamale mamu eho na makobo mesesen a meye madwuma ebia makase de fokuo afahye anase ebia mayihun foni kakrakra e de akere madamfo bia owo ebia tamale ho no ohwese de nipa na ho mekeka esitie wondwuma di a wo ye na se ebia fokuo afahye ni duru na mekra madamfo no wo ho no ne se mepese mebedi fokuo afahye na madamfo no tumi ka kire me so medi wachi ame aye de ben ame yakọ enti no etumi de ben enka bomu enye adamfo nko a ebia nipakuo bi kra betimi aboa wona no edi ekira aye de ben ababi nti ye moyensem ma na pa wa ya ade edi embio emfahye ye wia ne ya yakobo no so akohwese de ye ka no eye no ano no yes afahye ma ye kai ya bakosem mo bonsem ma no waya ade pa ose afahye eboaye maye kayen abakosem nokrepa efise ye tichani na yenya no na wotwe a etwa mu no omaye hu atetesema asisi atwam bikra ade na Akan ne yenwo me yenwo but oboaye me hu eniema na se ade a esi emre bi aye de ben atwam ye ka se aba ko sema ade no aba ena ekọ etwam aba etwam ekọ nti aba kwasem wo wa metoso nemom ye wo wona ebi ade ni si na wani etie Sompa 90.7 FM otimi e de ben ekyerkyere wo ebi asem bi ana ade bi a esi mre bi a etwam otimi kyerɛ ma wonya ho de ben enimu ya eboayen emi ewu yen abakosem bonsem man wa ya ade yes afahye somfa so yes afahye buama yehu ye mpeninsem emma yehu ye mpeninsem nokware pa ebi ade bi ye de behye abakosem no amu why me yehu mpeninsem se ebi a
nsem bi wo hono ma ye kan bia wonte da wote kra wonnim asechire nemom afahye breni dra e bia ye bo asem we so anase ye kan asem we ya wonte ase kwa bia otimi twe be pani bi na ye se ade we etesen obetumi aye de ben a kire wase mo maya ade elfasode a ye free afahye so yes Emma oman ana okronu epeja etumi ma krono epeja nokre se foku afahye nya foku na kwa na ye de be edi afahye ni mu no wo ko na bi wo gya ye bibi kakra ebetimi da koto akonya bia mienu bia ye de be e de abeka ye de mienu no ho e basa na ama nkonya e bia nka na e wa ahemfie ho no no a ebe ye de be ebe ye dodo entimi etimi boa ye ema empuntuo e ye de be eba ekuro ni mu Esninya wo afahye ana afahye so yes afahye mayon ya amane no krepa ye mo yensem emma no afahye eboye emye hu amanre ene amane ye kasa amane ye nneoma na ekoso wo mra ye di afahye no ebiti se ebia ye twa odwan biti moja na ye de ba beye bia ade ewo honom no ene ne ka na sede ben amane samwate ase eto na ye fufu wo honom no ya amane ye nneoma ye no wo amamre ni mu samwate ase mo afahye eboaye emye hu ya amamre ene ye de ben ya amane wa ya ade pa yes etume de asomodwuye eba ye nokre efise sameno wa asem na se bia afahye ne edura ebetima kogina ohene ni makontokwa na enokra na ebetimi aboa mampanimfo kra bia wo kro ni mu ombetimi ayede ben esiesie me no mienu entem efise afahye ne eye anigede yemfa nto etri mu se eye nananom bi ene boss asapa no ede to honom enti afahye bre na nya sa bre nim na ye be kontokwa na asa woni obi kotena ado anwoma so bebi afahye bre no eye anigede nko a ye de kakai ye nananom nsamanfo wona wode womboja eto honom ede je ebia oman na na se kro na yetimu no ene ntu edu sa bre na enye entokwa enye abufuo enye akayo enye watimi anasa wakame nemum enigye nko a waye ade mo ena afahye so tumi boa ma obi enya yere anasa kunu nokra anasa enye nokre nokre trodro mfanese bia me no mikoja obi ewa afahye na se ebia menya nware na se ebia bema bi ehu me ho na na ne gye me ho na so na meka na me fi se me nikumu dia metumi ni nipa na ye de ben atu anamo na ba beda na ye ben aware sa soso na ebia bema bi so ko ho no no kokohu oba ewo kuro no so na sa ono so onware anasa sa ba no so nware ya omo enya kasasie na so mo gitum se bi omo do omo ho a omo tunu eware ema ne yeyi mo nsa afahye emu anika pa eni ntina brani da nyina ye be hyefa ana ye be di afahye no ye mo ye ho moden se ye nyina ye de ye ho be de be ebe hyem se ebe ye be hu ya mamre ene ya mane obi wa asembi se bi ana asembi se bi wo ho ena afahye nso so eboa ma akwantufo ye de be ebe fi titira kobofo no omo aboko obi betimi atu kwan akwa akotena obi kuro so mfie du onu na oma ne kuro mu da na mom yemfa ne se fokuo afahye yi na ebi obebi ne TV bia no sa akoboni no ho asem na mekan yo ye kasa koboni e kire sen koboni yes obi a watu kwan ache na onye de be na on person obebe fi onko ni nchi bonsema no aya de pa enu nti no fanese ebia abrene den no bebie ni TV bia no na ye fokuo afahye no ho ye bohu dawro bi kra wona oni omo fie no afahye die minya bia nka meko bi benkreso nka meko nka mese ubonse basa na sa akuboni no otwo kro beka se no bi kra onye ebia nkranza ni kra so obetu kwa konkranza kwa di afahye na me ye de hye onkranza lete ho ye de be
enti afahye tumi boa ma akobofo ana wona watu kwan akɔhye akwantu ma omonko munchi no boa etumi ye de ben e de omosan e ba fi mo de di ho bi afahye bue kwan ma omanfo twene oman puntuo mu se de meba no esi kan edi kan e kan ye no e basa na e bia obi enya kwan atu kwan akɔ amanone ote se bia ye ba bedi ye be hyefa e we kuro yesu a owo bibi kakra da ho no ma obetumi di abase e bia monye monfam penti abushefie no ahuso no nyina aye dada enti monto penti foforo na monfa nya ne fefefe emfa maye ana se bia nkanea ebobo montension no street light abro ni beka na sase bia ebi kra sese ya etumi de ni nyina yie ema kro no mu ye kama samati ase na de di ho bi o se eboa ma ebinu Ketios Marketing Agency. Wamo enede 5G drink. Till 5G. Onte 5G na so obi bisa me say 5G na den eno ye technology na am say debi. Tie ni ye. Your green tea, that is the first G. Your grapes, that is the second G. Your guarana, that is the third G. Your grapefruit, and your ginseng. And the genius say 5. And the 5G na say no. Non-alcoholic. Obia timinumbi. Your ba kwa fa the miso fruit drink. And afi ba ko so the aperitivo. Ni nyina edwuma kwa fa the Ketios Marketing Agency and a diaba. Udu dome heavy do abrosan no ho a ho ne yetu no. Dome heavy do abrosan no ho ene yetu no. Number ni 0246 270 221. 0246 270 221. Sompa 5G Miso fruit drink. Call for Co-Presto Obu Onyesuro 21st Clinic and now Bojibo Ventures. 21st Clinic aye sciatica expert. Sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no. Se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye. Na eno na 21st Clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma je ne wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa. Womuji international awards ahudu womuji local awards ahudu na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st Clinic nkwa womu de bibidro ene besa o yare no masa de machine aka ho yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de ba ko a womu gidi womu pa no sciatica ena stroke so de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha baby a womu ho won kranza ye ne Presby Bank ne di animhwe ye ben Children's Park Techiman ye wo Enkane GN Bank Dynamo ye ben police station no wo sunyan kwan so ena Kumase ye wo Ahwa overseas ye ben Alpha Radio ana Timber Market Freyen wo 0544 664410 21st Clinic ana womu ye sciatica expert. Bogibo Binkeso! What's bra? Bogibo Binkeso. Yesika, Yesana Yesika. Yesana work credit card. Tom, MTM, Tigo, Vora, Airtel Mobile Money, one say a card. Bogibo Binkeso. Upeso Yesim card. Registration, bra. Bogibo Binkeso. Aye MTM, Aye Voda, Aye Airtel, Aye Tigo. Registration, Bogibo Binkeso. Operation was seen over school fees, bra. Bogibo Binkeso. Operation create account, our Fidelity Bank, and our operation Shika, our Fidelity Bank, and our operation Yesika, our bank, bra. Bogibo Binkeso. Internet centers, I am free. You abandon a hot one in I am free. Education room, yes, our mobile mono, for your coin. Our all market, Agra, Kwanza. In this headquarters, I need more. Fair 0248089463. I have one number 020-933-5595. Bogibo Binkeso, you're champions everywhere. Go, baby, I'll copy Bogibo Binkeso. We're champion. Kai. Ya boy, ya back Sompa FM. Abushia for Sompa Edeba Sompa time with case said na yesi Akan no ye kasafa afashe eye Akan afashe ehu ebia fe no wabie wa fidie na ene ye ndwuma die na eye Akan afashe na ne pomponsho no eye fokuo afashe awotwetwe mu eno ana ebobo wane ye san atomo nkyene amana ye debio ene nti so de sika na da na ba nyina no
Sompa yɛwɔ Facebook 90.7 saa so na okɔ YouTube so a yɛwɔ hɔ mo saa ɛne nti wobɛtumi akɔ hɔ nom akɔhwɛ yɛ wɔ adwenkyerɛ anaasɛ nka nto so bi mpokra na yɛayɛ krado na yɛ studio line no so no yɛbɛpɛ sɛ nka bɛtwerɛ ato hɔ nom ɛkasima du anaasɛ dunum ama yɛbrɛ no ayɛ brɛ a yɛbɛbie na so aba abɛkyerɛ wadwen na telephone number no ɛyɛ 0598 994 0598 994 so wafrɛ aba ahoma no so ɛmɔfra megye sɛ mani agye adesua ɛne adekyerɛ a yɛyɛ no ɛnɛ mo ɛne nti no sɛ mani agye deɛ a yɛmfa nsɛmbɔ dede ye emfa nhia yese ene one yen eba besua ade se de me kan last week ne de kire wo no na wo question bia na me ka se kotro to ho no ene de opese wo bi se bia no e kwan da fom obeyiyi ni nyina no ama ofefefe ene ntini emfa nsem mo fa nhia se e da no mo mira mema wakwaba na ebe me de se nka abesnya boldin amaye na enne ye ndwuma di ro soso fa ato aso fefefe ene nti akwaba ejo so madam Sompa na na usu sana do na frame yo hyehyɛ ni won kranza Methodist Basic School ya ba Sompa say last week said there na yedin komo fa fuku afahye ho say my manu hu di nti a yedi fuku afahye amamre ne amane ahodo ayeye ene mfaso a ewo so nti ne abai say misa na otwe say ene eka mu a yentumi yanyi ya no say mofra no aye krado ho a obetumi di abana yedi sa enkomo no ene yeso eda wase class ye to ye safrel bachebre amaye na mira media kame mena nkame pesa mete ensebisa no ano ansa na mama me mana kwan ama oba bisa obi mira me pa chewo mate se afahye bi so ebekọ so enya me pa ochina na sa afahye no mate se ne din ede kufie na se kase kufia enwa ne sesema na na madam dasi kufia afahye ya afahye eno so ekoso won kranza mpotem ha na kura ye friend Brady no ya hodo minu e Brady number 2 eno no won kwa be nchen ho na Brady number 1 eye kwaje krum sa na ye friend no eno ne ba bi asa afasha ye krufi afasha ye koso nti ye ka krufi afasha no a ene ntwafo ku afasha ye sesima no asonso ne dem e wo mse de ode krufi afasha ba ye no one sesima de no eye abusuafo de nanso obi afasha enko na agye anakọ eji ono ne opening kese a na ono so free sesiman a okochichiri na kura e wo Brady ho na obi anim se oye komfo enti na se efo no nyina dodo na be ya komfo enti na naje free mu no ne ma na busuafo no bi ehwe akiri saafo yi na na wo hwe a odi saa afahye enti ehwe krufi afahye no de a enye no an sesiman to afoku afahye no ne mum e won kranza he ya sebe nipa ana ahemfo ayeda no ne abosomfo ene wona kuruni ye wonde no sebe wasifri sesiman de enso eno no yesronko ene ye de no enso krea kakra ana se sakre kakra edem eno no eye amane bebre ene sesiman de no ese enso emse ni nyina enyepe anti eno no ye Brady number 1 afahye kwaji krum sa na dodo na efre no eno no afahye asabre ye koso yenso ijina mu den pa hoso anika ho ede pa na yeda se pa se wa church ama ye fine eni ntina memma enna me kan ye no wo asem bise bia bisa na mmom no ansa na be bisa wasem je so ma wonsa so na ye ma pan na wakasa enti ye bi pa chum se bia wo asem bise bia na ubisa yesa obechiro obu fefefe efa afahye ho mfashodie ene sa na imani nyina ubisa na obeyi wa no fefefe yes I said last week no cast. Ya ba Sompa. Na then
Omuye mu ba ko bisa senti ye omuye nipa na start oti tete hena omuye nipa na no am da so start na da ye banasi say ye chire mu na otwe ba ko no say ye na nanom ene konje enkranza esi ho na ye kan na nanom na ye kan nipa na wote ase nti na wo ye nipa nti na se mbisa na ye say se yesi na nanom na ekonje nkranza si ho de a e ba ne se na ye kan ye ba abosom ne din nim se enu nti na obese ho hu em se na otwe ba kro bisa ye na ne so asen bisa no kra ye na nanom a okonje oman no si ho nkranza man si ho no na wo ye nipa se de na nanom na mpanimfo a eti ase eti ya na de na ye kire ne se abosom na etwa nkranza ho ahia na sesimanto a eka ho bi no ana odi mu tintiman pa no ana akotene no saa abosomi ene di na nanoma na wote ase a wo ye nipa no anim e kire won se ebia se mo ko ha ekon na ade we ani we ni we na monye se ebia hu se nipa ifri ha eba monye we na obetime di won so nkunim ebia se nuro bi ene enema bi wo ho a kontade bi kura wo ha e wo se wo de ma empanimfo no ana se nipa na wo kokon no a na nano abosom na kire onam ne konfo no so a kire se ebia samo ko ekon wo saa kuro iso ana saa bia iso a saa ne mai ane saa ne mai na momfa nko se mu hu se nipa we eba ana nipa dom no ba monye saa de we na monye saa de we a betima di won so nkunim nti na nanom de ye nipa a wote ase ne mum na abosom no e kire won kwan a won fa so enkokon no a obedi nkunim de me beti ye ba ko ye se ahemfo no ana mpanimfo ana wokokon no na abosom a ye ka ho asemi e kire won ne ma bi mo ye a se emukra obi atamfo no ba na wotutuo kra e de bo won a na bata career na atare ehye no te se ne last week mi hye ba ye no bi no na awura besi famu a emetuo no emmo sa nipa no enti we no na ye niema na eboa ema saa na nanoma na omote ase a we nipa no na wotimi edi nkunim enti na wonye statue na we nipa ne mum na abosom no eboa won kire won kwan a won fa so nko na woni nkunim atamfo no so obi asembisa yes Sompa FM. Okay. Enti eno so last week kan ho asem say ayre no ye bia sa fashion duru ho a e kododo ho esiesie ho na ye amane ahodo no nyina. Enti ayre ho no enye nananom ko an ekọ wona wodi foku afashion no enyina chimi ko hobi. Nemum bra ahomache yeyi bosom no de akọ a akọhya amamre na ase na fashion na ase no de eno de mpanimfo no nko an ekọ de eno no twam na ade akyi a eno de nipa e wo foku no ase nyina na nipa wodi afashion no de obi a tumi ko ho ekọhya amane ahodo a ekoso no bi na se obi epese o record bi ana se o twere bi na se da bi o de ko kire na esuafo se de ye esuan yi ana se o de ko kire na ebusuafo ana se no ankasa kra esua bibi na wo hu pani bi bisa ne mu nsem a o ho kwan so kwa ire ye ho a ono so ekusua bi enti enya nananom ko a ne mu bibia tumi ko Tie Sompa. Mpacho de important pa ne si ya fokwa fashe o mde ba ade important I say ya fokwa so that's it. The question also ye pa ade important a esi ye pa ne say sabra nananom ekokon e pre agin kranzama esi ho no nipa no bi ewuwu ye eno nti o ye sa fashe no e de akai nipa a owuwu ye bra na ye gin kranzama de esi ho no nti bota titire pa no ye say nipa a ewuwu ye no ye sa fashe no e de akai won say odi wo moja agin kranzama esi ho nti ne bota titire pa eno no eno nti na me kan say bohun say odi bidie asrasa wo ho na last week chire mu say obi okani ba bia sra bidie ana ofira tuntuma na ya areho eno nti nipa wu ye no de na ya areho sem eno nti na wodi sa fashion no de aka wona bra o ye gin kranzama na wo ko agin kranzama esi ho no ofiri mu sa afo no na ye di afashion no e de kan tie bota titire pa na eno Acho answer mo to crowe in kranza that's say wo hwe abakosem a kunu nyina chiri no ana se kunu ikoso no wona a wo hye kuro na se pa no na ye se ye nkokrafo miensa nti nkokrafo miensa no na ye kan ya wora fa so ase nkora nsa nkora ye ka so bi ya akora na ke so ya akokora
enti nkransa nkokrafo miensa kura wakyekere nti ye ka tiawa mu no saa na ekere yes Sempa cho soka say yana na na ye tie Sompa nti na nkraza na ye dan a omugisi okay enti many aba na me ba no the questions na ya na yem de pa the aye ne say yem fa ne say one o maame ana wabusua e wo ho ena nipa bi epese obeje masase ana efia atim ana ade bi aye modea eno nti se ba ne sa o maame eno papa en hwese fia wasi a o hwese da bi so ni hokra o befa na ne ma no befa no obi mefa nko eno nti ye ka se waje si ho a na eche se wo bo ho ban na eche se asase a na empanimfo betena so na ye nkran na asase no se wo ho a ahemfu bi ana o man bi tumi sore se ye no mo ba beko se ye no mo kona ye di muso nkunim a ye fama asase ni mu nipa no kra so yase eno nti se ye ka se ye jesi wa na kese ye bo ho ban eno nti de nti a ye se ye jesi wo no se nipa dodo a na o man dodo a o pe se wo ne nkran za beko no nkranza nipa na ote asesa abre no ayere wo ho ko se ye ma mo mefa asase no ni mu nipa en ko hye mo asesa nkwafo eno nti ye ba yere ho akon abo o man no ho ban ama o man no abeye ndia nti ye ka se ye jesi ho a na je se ye bo ho ban se be ya afoforo ana atamfo ntumi mefa sa na ya na etie Sempa cho say bia ye nye afashe na ombetima kobosom ne dan aya de pa se ye nya afashe no a obia tumi ko na momo ko a agese mpanimfo a owo bosom no ho ene bedi wanim ene se e bia na obi e wa hiade bi se opese bosom no boa no na oyema no ana e bia obi wo hawo bi a opese wonya anu yi efri bosom no ho nipa atwa nkranza ho ahia ene o manga na mu ene obi a wonim sesman to abosom no bi anim se wotumi pa diso obi wo hawo bi a wotumi ko kosere moa eno nti se ebreso anase obi hia moa efri bosom no ho a obom panimfo amane na ode niama kakra ze bebi sa se won famra ensa ene nkosua ene niama kakra bi anana no be hye ne se wo ba e bi a we na fabra no ode ba o ma ho kwan e ma okọ ba bi a bosom no wo no ma ko yi apaye egu nsa e de bisre se sa hawa e bi a da no so no emfiri ho ana mo a ope no emfiri ho dodo na ata akopa na wotaaye sa amane no eya ada ukuada ene kwasiada ukuada ni fiada eno na eya ode ko bosom no so ne mum obi atumi ko ho ne mum nana no ne be ma okwan ana bedi wanim e de akoho yes pa cho adenti na mo ka se de bi ye daboni wo krobu aya de pa daboni ene sen daboni ne se da a ye boni se wo ka daboni no a eya na bi adwenye ne se da enye papa bad day da bi nti ye ka se ye boni a agesi ye create brofo no ana se bibia eni ho na ye amanaba ho nti empanimfo ne panin bi e wo fi a o se e bi a boni tokuro no se opesa ode ahoma bi hye bibi ana wo ye bibi ba bi a o se boni na ke se twasa ana yi bibi abra sa de ni ho nti ye ka da boni a na ye napona na papa na nanom ahyehye e de aka ho a ana e de abeka na otwe mu na ye wo no nti na otwe mu na no yenim se nanson se nyina yenim na nanson na chi no na nanam abone ana ahyehye foforo aka ho a ye de edi afahye nti sa na no ba ko eye kuru de tosubio eye kwa de tosubio eye mono de tosubio eye fo de tosubio eye nwona na nchi fo ene ukuada no hia eno ne fo ukuo afo ukuo afahye no na madam na oka kuru fie nti kuru no ameka an no ene fie ada hia na efre ni kuru fie nti e kada bone a na yenye da enye papa ne mum da ya create ada ya ho ane ya hyehye e de aka na dada ye wo no ho nti e kada bone a na de etire no yes sir pa cho de jabe se 6 months ompe aponchi bosom anani pa bia mpo na chiwade ya yo hai okay madam ase enti se de me sha ase no nipa bia wo na chiwade ana ade a wo mpe ye ka chiwade a esi de obi mpe ana wo chiri a se wo hunu odi
ana wo hwa adi nsunsanso bɔne ɛde brɛ no ɛno na brɔfo wo ka ne taboo no enti ye hwa sesiman ntoa no ɔno no ye ochiri saa de a yɛfrɛ no na abo a yɛfrɛ no apɔnkye no enti obiara emfa saa abo no bi emma kurumo sɛ de madam bi sae no ochiri apɔnkye nti enye bi ewo kurum hɔ ɛna sɛ wowe saa apɔnkye no kura bi a wo nkɔ bosom no ho ana ade bi a ɛbɛn bosom no ho no enya ade a wo de wo nsa som sɛ wobɛkɔ ho a agye sɛ mpanimfoɔ nananom ayɛ amammerɛ ɛde apata wo anaasɛ ɛde ate wo ho ɛnyɛ saa sɛ wowe apɔnkye a wo nkɔ bosom no ho nti ɛyɛ akyiwadeɛ ma bosom no ɛno nti sɛ siman yɛnyɛre saa mmoa no bi ɛwɔ hɔ sɛdeɛ tie no no madam gidi sɛ watena sɛ siman ɛyɛ nkranzaman no nyinaa na sɛ siman no nko a sɛ siman no nko a na yɛnyɛre apɔnkye no wɔ hɔ ɛsan sɛ hɔ na kwansa bosom no wankasa nti yɛka sɛ siman a obi a onim nkranza biara no sɛ wode w'ani hwɛ sɛ wosane akɔ aseɛ hɔ a wobɛdi kan ahu kokofu ne adeɛ wɔ hɔ enti wokɔ w'anim kakra bɛhu sɛ ɛfa school bi wɔ nsa nifa ɛfiri ɛfa school na ɛkɔ aseɛ hɔ no nyinaa na ɛyɛ sɛ siman no enti saa benkum ne nifa no hɔ no deɛ ɛnyɛ apɔnkye wɔ hɔ baabi a ɛsiane sɛ ɛyɛ bosom a ɛyɛ ntoa no akyiwadeɛ mɛgyina so na maseɛ bisa ɛfiri sɛ da bi a yɛtete me ma menyini ɛkɔ so saa nsuo no akyiri apɔnkye na mmom sɛ wobɛwe like what the abase bia obekum no are na ebia wo de aboa na ebo ho na wotwe mira na se boso mekra na boni bia ni ho ende kwan da ho se bia obetim de aboa na ho na ana se bia se sema ho no omonwe kwara na mpese ni okwase me wom ni se siman bosom no echiri enu nti obi a wo bosom no ho ana okakọ ho na onima mamre bia no de enwe na me ka ye bia na se be wo ye ho a obetena ho na ye bia wo de wonye bosom no ho abibia na se be wo koto na wo wi no de enya de a ebenya nsunsanso bia wo so ana se de wo kan yi ebi kra na se be wo to de akoma obi ni pakro no megire na wamantam ni kru no mu no de enya de a de ha obo ni bia ye ba ne mum se wo bosom no ho ana se wo ye amamre no bia ɛna nse bosom no chiri nti na je se wo so ni ho kwan se wo wi eje sa de nsunsanso obo ne bebre se wo ni pa yes kasa say I didn't tell me about some statue. I didn't see a bosom no statue. Say a camp bosoma, a home asem. Now ye bribi, edgina ho. Home no, a womb, and a 2 minute a womb. So, say, Obi quite sorry. One says, Obi call Roma or have one say, ye a fashion, I say, ye and that festival beer. Say, ye Roman for you, the one say, I know ye be. To say yes, holding an infony, you to say Mary dear, and the Akakano. And no, yes, some one I said, and I said, I actually says, I didn't know. And she said, yeah, and so at Tiano. And she, a dear, said, Nipa, I dear, and so to me, I be rem, to me, I be rem. And she, who say, a statue, and I say, a you who knew dear, then so to me, a woman, Sabi, and an anum at the year, Juma. Sana Yana, 90.7 FM. Yes, sir, na sir, ore na ponchino sir bia obi de aponchi ba betwam akobe bia obetimi de atwam akọ yo said the madam kan no saa na won so bisa ni nti se aponche no bia wo de twam a wotumi de etwam kọ wo mantan ho sebe ama obi abefa obetumi aye ne saa ana wo ye ho mpo na ebia obetena ho na wo de wo nka bosom no amamre na aye no ho na wo se ebia makwa akoto bi na me de abaye nkwan a eno de enchi na mum sa wo ba abaye ne ho permanent se wo be ye no wo bebo wubuo no aye ne ho de ye esan se na nanom echi nchi ye ma ho kwan e ma wo nye na mum wo di twam a woni ha wo koto na wa ba abawe a woni ha na mum sa wo ye ne ho eno de na nanom e ma ho kwan ye beda se pa mira aya ampempi ne ye tai wo se ye di to ewo afahye ebremu na eto no me pesen ka me hu se bia ye wo nipa ku bi anase obi potin bi a ofufu to na anase obi a tumi fufu to no e ma ne yeyi na se to no so ye fufu wi a ye wo niema bi a bia de ka ho anase yeyi free mu ana madam ase dedi kan se to no em se last week ka se eya na eta ye bayere na san se yedi ena na fe na ye amamra hodo amapan ama na nanu madi bi nti eya na ye bayere
enti tono enye obi bia keke na etimi fufu tono se wo ba sesiman a ene abosoma hodo ne mpanimfi a ye wo ma mpanimfo a woyɛ saa amane no empempi no eye ma se be wotwabra enti se woyɛ oba pani a wotwabra saafo no na eye saa etono na odi egu nkunwa ahodo so e de yi apai ahodo ama nananom so adibi enti enye obi bia keke ene etimi fufu tono emu ye ma mpanimfo a se be wonye bra se bia bibi nti na sa oba bi a oye bra na be ya o se mpanimfo hwe ana ono ankasa hwe hu se saa bre no na wo mu ni nsa onye bra enye saa e ba saa de ba wejai braye ana onyanye ne bra ba wejai braye ana onyanye ne bra e kyeresen kase bra yo a e kyeresen mira bebo ami ana se obeto ama mi ankasa madam ne boy metumi aye ne mo meja akwaya obai de so boy a e mo fran beti ase pa ti ase ye kase bra yo a ne poto kase mu ye kind of menstruation someone in my decro yes we enya dia eye fedie wo ha sei obia ne kwan ofa so a onya ne de ebi de eba ntem ebi so de eche enti yemfa ne se efri efri dubako ebi tumi nya efri ho nti yemfa ne sa efri dubako kopem ebi a edunum anadunsia so na se wonya nya wo menses abroni kanesa a ye ya kanfo no anase momma kanfo mo kanese bra no se wonya nya ya ni shase na su efri se bra no ena eba beboa wo ba no amala de ben wo de enya mma daache nti se wonya wo bra wote wona wo hu se moja bi aba ohu a na se bi enya bicycle bi na okotwi anase obi na pia mo akwa prepare boni bi a na se bi abeda be sori na be pon school be ba na moja wa hu moja e wo panty mu a bo hu mode na ye de ben ka kire wo maame e basa na wo maame kra nani beje obehu se a ene me bei waye oba enye se wote we wonye oba o woye oba but ye ka se waye oba eye kasapoa anasa bebuo kwa so na te se wo so wa ba be like wa ba be kan ma ho a se e bia wo ne be ma kokohia wo betumi aye de ben anyinsen ama na ye yie nti ye ka se bra ya e kiresa e na obi ye bra like e hu ne se lipa ne ho nte esanse moja na e wo ne ho bia obi wa ne de ye enenan nenum nensia na nson na ode awie ne bra enti se nipa na wo saa de ni mu a nananom egitum se basa na nipa no ne ho ente ukofie bi mu a na asa niema adane kakra but me gidi se betimi adi adanse adi amaye se enene ne ukofie bi mu a ema e wo mo bucket mema so e wo mo bucket e wo fie ho efi se saa moja okodware obesisi na ho niema bi ni ade no e basa na se saa brain nipa no asa hunidie no e wo fom kakra ema ebi abema no obo okra se ne yere ebu ne nsa eno na ye braye no ne yere ere bra obo oye biare afọ Sompa ebe betima ne baba ya ketwa asoja no ana ono papa na mu betima aye de ben aye na de semati ase mo se medase pa madam no se dase eno nti he amane na eya abragro so ka ho aye no so ya adesua ni se ye koye ni mi eduru ha ni se ebeye no so ebe mo wate ni madam e kana se pa dase madam ni na yera ebeda wase pa enenti no se de esika no ye studio line no 0598 994 994 0598 994 994 achobe tumi afre na wabaso na so wa adwenkyera na se nka sosuo bi ananse misa bi kra na ye be ma kwan dodo na so aba awremu na wode wadwen no e de amaye eniti number no 0598 994 994 Sompa FM. Who was in Miss Awan? Yes, you're our head of a boy. Sompa FM. Tia amuye tona omdi bi ku inkunaso. I had a pa ya kasa ne kan se afashe no bredra ana na bone se de actually mu edru e ya amane ahodo ebi ne to a efufu ana se ye no baby a o kasa free. Good morning.
Good morning. Me boss Sompa for Abaso. Na mintu se me Sompa na ye no dia. Emite se mo che mo fra no. Fanche no. Na bra ko a che mo manya je pa from festival de bani na no. Ye mi sha mo baso. Wa ye mi che mi na kaso bafo. Ko ze wana mo tense e ba ke tiapa. Eta wase. Bachi. Yesu ye da wase pa. Yo. Timira obetumi ato aso amame. Ya nti se de na ma no guso no. To a yafufa no. Ye wotumi ana wogidi se nananom ene abosom ni nkonwa ahodo a etwa ye ho ahia no. Won adawro manti ne yete ase. Wo ya hoba mo nyina afiri won. Nti se ya yete ase ye dididi a na ye wo se ma won so bi na edi. Anu nti na edi bi eto nkonwa so kire se woni kan ni bi na se bi ebi kura wudro bi kura wo mu a saafo no be yi afiri mu ansa na atiasefo no kura di. Na e ba sa bibia enya yen nti e ma won bi adi ansa na ya yete ase nso ye di bi. Yes. Sempa cho mo di bi ku afusie. Afunsie ye de ya ye mfa bi enko ho obi di bi be kwa afunsie no na ebi ana ye bi na aba na ye ya amane ahodo e de agewufo no kwan no na ye bi a ye ma won aduane nso e de yakọ na nya sa de a ye ya amamra ahodo no a enim sensa manfo no ba fie bedidi Say, pachoka fra. Ya mpacho udin ene baby akasa free. O wa homa no so. Hello, pacho udin ni baby akasa free. Ya be aduane de ama ne fie saman tin samanfo no ba fie bedidi tie mfa nko afunsie ho. Sempacho wo ye kase nananom anase nsamanfo a na kire se wona wawuwe. Enti sabio obi like me hu ste me nsinka no obi bia obewu anade wawu bia no otimi beye anana no mana Eda madam ase obi awu a oye saman na saman no ye wa hodo ewum sise owu atofuwu a se wankasa ye bia bibi nti osimi konoma durawu eno de minim se ayo ha obi a sa adwen kra ma utimu da ana okohye ne ho akomfo ana ofa kwan hodo bi so awu a saa saman no onye saman pa ye dutum di se ye ma saman aduane a wo no kra ye mfa wo nkan we san se kwan ofa so wuye no okra no onye saman pa enti ye se frɛ wo saman twentwen saman a wo no wawu na nso anya kwan ankoka nananom ho enti ye kan nyina ne ye ka saman a ono no oka papa do ho a se be ye didi a ye ka wo ti madam nyu bibia obewu na ye saman pa di se de ye ana no so tie no pa che yo medase pa yes Yenina ye tie Sompa. Mugunsa amukase ya chirana na musa nso ya momonso. Yo. Eda ebanase. Nsagu nso akamfo ya mane ana ya mamre no bi. Na edikan ade chirechwedi ampon. Zichwedi ampon kwa me ye chira wo nsa ne ma wo nsa. Na afi ya bo asase ye din ne ya bo na nanom samanfo din. Nti de chire ne se edikan apagya chirechwedi ampon. Na chwedi ampon no de ye no ne tie asase so nti nim se ebi kra ansa no no nya de a sebi obenom ne mum ya ye asase so enna nanom de ye de ye nom bi eno nti na edi kan pagya chwedi ampon se ono ne asase wura ono ne wiase nyina tumi kase ne wura eno nti edi kan ma ne bi se de sebi obi cha wade kra wo de ko kire papa no saa na ye ana eye no edi kan de kire chwedi ampon na fe de a kire asase ya de a kire no no samanfo we ya kanfo ye nsagu enhihye ya eno so ne se ye koye ne mi Everybody more, madam, and more bay. Okay. Yo. Yes. Say, Pacho, you can't inquire. Now you can't inquire to studio, hey. And now the Emma not to sue with you. And now Kunyan cry if one him feel, and yet no one said I can. So we are him feel, when some come and mean, every crowd, brave, best one. Madam no be call mpanimfie ne yakɔhwɛ ne ma ayɛ hɔ ahemfie yakɔhwɛ nti nkonwa yɛ ka ho asɛm no enye nkonwa a yehu se egu ahemfie no na yɛ nkonwa na nanom ayɛ a ɛno na wɔtena so edi hene ana sɛ esi obi sɛ ɔhene a saa nkonwa no kɔ ahemfie huhu ewu nkonwa dan a yɛde ɛno nagum ayɛ frɛ na nkonwa tuntum ɛno no yɛgu nsan yɛde bi gu so to a yɛka yɛde bi gu so twa yɛ mo akyi a yɛde bi gu so nti ɛno no tumi wom saa nkonwa ne yɛka sɛ yɛ amane ahodo a ɛyɛ a
yɛde tɔ ne nsan ne nneɛma aka egusu no nti nya de yehu na hemfie no sɛ wo hwɛ chi wi abehu sɛ bi a yɛ afahye bi a na akonnwa tuntum bi ɛbɔ nipa bi ko akyi na ayɛ sɛ aba na nu sa akɔm no tuntum tumi wom ɛno ho asɛm na yɛka nti yɛka nkonnwa no anansa nkonnwa no na yɛka. Yes, me from a question na etwa yes so sir why ne asase ya ɛyɛ asase a yɛte so yi asase a yɛte so yi nananom gye di sɛ ɛno so wɔ tumi ɛsan sɛ yɛtia bakɔsɛm a yɛtumi kora hu sɛ yɛse mmerɛ bi asase mu kora apae ama nnipa bi akɔ akɔhyɛ mu na kyerɛ sɛ yɛtumi ka sɛ bi asase no bu afu nnipa a ɛte so nti yɛka asase a na yɛ asase a yɛte so yi ɛgye tumi sɛ ɔwɔ tumi sɛ yɛdidi a na daworoma ɛna sɛ bi yɛdua bɔɔdeɛ yɛdua bayerɛ nom kora a ɛyɛ yie ɛma yɛnyɛ bi di nti yɛntumi ngu nsa yɛntumi ne di ngya saa asase no a ɔno na ama yɛn baabi te ɔno na yɛdua nnɔbaeɛ a ɔma no yɛ frɔmfrɔm nti asase a yɛte so yi na yɛka sɛ asase a. Yes, so last question na then wrap it up. Yes, sir enti akonya na yɛde togusu yɛtie Sompa nti sɛdeɛ na meka no saa akonnwa no ɛyɛ akonnwa a ɛno no kɔ ahemfie ahu sɛ ɛsi hɔ ɛwɔ dan a ɛwɔ mu nti yɛyɛ amammerɛ ahodoɔ nko a na ɛpagya ba abɔnten sɛ obi bɛtena so a na ɛyɛ berɛ a yɛsi ɔhene foforɔ ɛno no yɛde ne to si so baako mmienu deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa no ɛna ɔtena so ewie saa afahyɛ anaasɛ amammerɛ ahodoɔ a ɛyɛ ahensie no a ewie na yɛde akɔsi nkonnwadan mu yɛbɛsen ayi na yɛyɛ sɛ obi tena so a na yɛ berɛ a yɛsi ɔhene foforɔ na baako no ebi a yɛtu no wafiri mu anaasɛ ɔno ankasa atu no ho wei yɛ akwan ahodoɔ mmiɛnsa a akonnwa bi da mpan anaasɛ akonnwa no yɛsi nipa foforɔ ɛsan esi so nti madam ɛm sɛ sɛdeɛ no so ɛteɛ no no na mera meda wase paa yɛbɛda yɛtiefoɔ so ase ɛne wɔn a wɔwɔ Facebook ne YouTube nyinaa yɛda wɔn ase mera da ase sɛ yɛto yɛn nsa frɛ wɔ no ɔbaeɛ yɛwɔ gyidie sɛ yɛsan frɛ wɔ bi abɛba ɛne aba abɛsua adeɛ ɛno nti no yɛbɛma akwan na wobɛkyea adɔfoɔ bi nso so a ɛkwan ɛda hɔ no yo madam so da ase sɛ mo so mama kwanya na me ne me mai ɛne atiefoɔ nyinaa abɛdi nkɔmɔ afa yɛ amammerɛ ho na sɛdeɛ wokae na biribi a mbɛhia sɛ yɛmmra medi nkɔmmɔ nso yɛbɛba na yɛba abɛsom yɛ mai ɛne nkranzaman na mawie no saa na mekyia me nananom sɛ semaman nyinaa nana ntoa bosomfoɔ nana ntoa kyame nana nifahene nana nifahema ɛne mpanimfoɔ a ɛwɔ sɛsema nyinaa na afei makyia mabusuafoɔ meyere ne me ma na makyia masukuufoɔ nkranza methodist sukuufoɔ no nyinaa sɛ last week ɔmo sɛ ɔmo tie paa nti na so menim sɛ nkranza methodist ɔmo ɛtie na makyia kyerɛkyerɛfoɔ a ɛwɔ hɔ nyinaa mekyia obi biara nkranza runabout baabi a sɛ yɛgyegye ani yɛto da me no ɛyɛ ana metena hɔ paa mo nso ɛtie yɛn mekyia me namfofoɔ a ɛwɔ hɔ no nyinaa medase ɛna yɛbɛda obi biara ase yɛma yɛda mo ase sɛ mo so mo baeɛ mo kɔ mo nhwɛ mo ho so yie sɛ mo ate nyame yɛ adom a next week Saturday yɛbɛsan ahyia mo biem bye bye. Sompanie enyumunie, sompanie kasie monie, sompanie osum papanie, sompanie radio nie. Yabo yaba.